Aha ɛyɛ Attention TV so obi akɔ aba ɛde ɛba so nsɛm ɛkɔ so ɛwɔ Ghana man mu ha sei ana yɛde bɛsoma. Menka wo sɛ subscribe to the YouTube channel, follow on Facebook, like, comment and also share. Abusuafoɔ, ne nyinaa ne sɛ Manasseh ana nkyɛn bi a ne nsɛm bɛtɔ dwa sɛ yɛ deport no ɛde aba Ghana. Na ne nna mu no, ne yɛtwɛn sɛ ɔno ankasa bɛba abɔnten de nsɛm baako mmienu bi abɛto abɔnten ama yɛahu sɛ ɔyɛ deportee anaasɛ ɔnyɛ deportee. Na ɛnkyɛ yɛ bia na ɔno ankasa aba abɔnten abɛkyerɛ mu akyerɛ sɛ ɔnyɛ deportee na sɛ sɛ ne nkrataa ana ayɛ ready anaa ayɛ krado a, kyerɛ sɛ ɔtumi tu kwan kɔ baabi a wɔpɛ. Ɛno nti na ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛdi kan de aba ne man mu kane ansa na watoa n'akwantuo so. Na wei ana Ɔhene David ne Daddy Fred aba ade wɔn reaction abɛto dwa wɔ akyiri mu akyerɛ sɛ ɛyɛ kame akɔyɛ sɛ Manase retwa ntɔ papaapa because ɛba no adwuma hyehyɛ paa deɛ a, ma yɛnkan Manase ndi kan. Wɔde nsɛm bebree ana ɛtoo dwa. Yɛbɛkɔtie deɛ wɔn reka. Ansa na menka wo sɛ ɛyɛ Queen Foundation na n'aso yɛ asan de dwumadie ɛsom wɔ Attention TV so. Ne number ɛne 054837 8302985. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie wɔn mmra. Yɛnhwɛ baabi a Manase n'abrabɔ bɛkɔ akɔwie. Ɛna wei ɔdi agorɔ a, me, Manase, me ara mereka akyerɛ wo, woretie. Wonim na wode pe wɔ baabi a, wahu, dan ketewa no a wakɔ akɔhyɛ mu wɔ Ghana seesei ara no, baabi a wohyɛ nyinaa menim, Manase, me ankasa menim hɔ. Wonim, me ara mɛba aba abɛ discipline wo wɔ Ghana. Yɛnka asɛm nyina, biribi nti na yɛ a na wahu, yɛ a na mayɛ din no. Yɛ a kɔkɔ bu sɛ otumfoɔ. How many times have they tried to silence David? They couldn't. Why? Mekuta clean heart. Mekuta clean mind. Nti obi te sɛ wo deɛ, yɛn ankasa yɛ freedom fighter baako, Asante Akyem Kɔnɔngo, yɛ akɔkɔ bisa adeɛ na ɛtoo no. Anka obi a ɔka yɛn ho, ɔdi mmoa de. Obi a ɔwɔ freedom fighting group no si yɛ nyae, ɔmo hu yɛ no ma akɔ akɔkye no atom dadaada. Yɛhu yɛ no, ne ma wura ma ma yɛde no ahyɛ prison. Kuru. Nti te asɛm a meka no, wodi agorɔ wɔ Ghana hɔ na waduru no a, memma Nana Agradaa nyɛ wo ho adwuma o. Agradaa, tu, ayi, Sɔfo Maame Tupac, mema ne nka wo. Memma Owusu Bɛmpa nku wo seesei a. Mɛdi kan akyerɛ wo biribi. Magafio, do you know Magafio? Mɛdi kan akyerɛ wo hɔlɔ. Ɛnyɛ w'adwene sɛ woyɛ fast da. Baabi a wohyɛ nyinaa nnɛ, meka kyerɛ wo sɛ me, menim baabi a wohyɛ. Me, menhye wii, mennom nsa. M'ani da hɔ, biribi a meyɛ bia m'ani da hɔ. Bɛbɔ wei, mɛtumi ama fia no ne wiase a ɔho. Mɛpaapae ne hwɛ mu ma sɛ yi. Mahyɛ da na me meyɛ expose wei na mama nipa ahunu nipa a woyɛ. Wonyɛ nipa papa, Manase. Nipa ntena ase ɛnyɛ saa. Nsa a ɛtɔ nku ama wayi w'anim ekuro na w'anim perekesee. Nsa a ɛtɔ nku ɛkɔyɛ adwuma tɔ nku brɛ wo ma wode sraeɛ. Nsa a na ɛtɔ AIDS nnuro, ɛtɔ HIV nnuro de brɛ wo ɛma wo nonom. Wowɔ Ghana na wontumi ntɔ aduro no. Woba bɛduru Portugal, Germany foɔ yɛsɛ wɔn wɔ nnuro papa a yɛde sa saa yareɛ no nti no wowɔ ɛyi na nnuro no a na wokra se yɛntɔ mmerɛ wo no na HIV aduro ɛka ho anaa na HIV aduro aduro nka ho. Ne nyinaa mu na ɔma yɛ din, yɛpɛ sɛ yɛboa wo yi wo yi wo firi w'amanneɛ mu. Nti tie, mebɛbɔ audios bi de akyerɛ mo, mohu saa boy wei a mese Owusu Bɛmpa hɔ a ɔkɔ no deɛ wakɔto fidie no mu pɛpɛpɛpɛpɛ. Wei ɔbɛyɛ ama no wɔ akyire silently. Montie, ɔbɛyɛ ama no wɔ underground silently. Nti ɛyɛ o ɛyɛ kwaseɛ wei sɛ wakɔ wakɔ Owusu Bɛmpa agye no a papa deɛ sɛ ɔyɛ saa. Wo deɛ ɛnɛ wokɔ wei hɔ wokɔdi n'atɛm a adeɛ kye a na wapakyɛw o, nnɛ na wakɔ wei hɔ na wakɔ akɔ mafia no na wasen apakyɛw saa. Nsɛm a meka yi na anka wobaeɛ na waba abɛkyerɛ sɛ audios no a boy no bɔ no ɛnyɛ me a na me nso mewɔ audios a. First video a ɔyɛ baeɛ ni. Sister, yɛyi me nneɛma agu abɔnten, mpakyɛw ma mfa audio no ntom na montie bi. Sɛ mebaeɛ a yɛyi me nneɛma ɛna egu abɔnten yi hɔ, yɛyi me nneɛma agu abɔnten hɔ. Ah, papa no sɛ ɔntumi biem na ankɔfa ne sika ammrɛ no a ɔbɛ report me. Me nneɛma na wayi de agu abɔnten no, me nneɛma ni. Oh, Awurade Nyankopɔn. Woda hotel, wonya sika a, ɔyɛ hotel wura ni yɛ w'adamfo anaa manager no ɔyɛ w'adamfo? Papa no se mankɔfa ne sika ammrɛ no a ɔbɛ report me. Otu anka yɛtu, wɔboa, ɛyɛ adwuma nhyehyɛe na ɔde di Nana. Wote Nana Nana bi a mpakyɛw ɛyɛ Nana Akomea, Nana Akomea no ɔyɛ ɔbaa. Hello Nana, eh mepakyɛw wayɛ ama me o, eh ɔyɛ thousand ɛna ɔde ten cedis too so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a woyi a, nti mepakyɛw Nyame nhyira wo, eh nti no me mebɛpie na makɔyi na mede ama boy no sesei ara sɛ. Ɔde ama boy no, ɛno ano, ɛhɔ a na mepɛ. Nti boy ne baa mu no koraa no you have to know sɛ oh wɔne boy bi na ayɛ azaa nti wo ne obi akasa ayɛ a ɛnyɛ manager mpakyɛw wɔnni ɛ. Ɔntumi manage kube koraa. Kube a ɛgu umbrella ase a wɔbɔ no kokokoko bra bɛgye 2 cedi koraa no, ɔmmanage bi. Na wakɔ manage hotel. Biara no, sɛ mpaboa baako nso bɛfa mu a, Wonni twa meda wo asɛm. ase. Ah, Aduane. aduane no nso no, Aha. agya, woma me adwene. Ɔpɛ adwene. Ɛna ɛmane. Ɔpɛ amane. Koobi. Ɔsan pɛ koobi. Na afei nso yɛ na nso wɔ bush meat. Bush. Akranteɛ bi wɔ hɔ sɛ wɔ bi a. Kwasiaba. Na wapɔne kakra ma me na ɛno nso ma mewi bi akyɛ. Wowi bi akyɛ adɛn? Ɛna mayi na mede fa m'anim no, lemon grass no. Mo. Ɛm sɛ ɛno nso meyi so bɛyɛ 3 days bi a de aka no ɛbɛsa. Yoo. Nti ɔda roma hɔ nso na. Lemon grass a ɔde fa n'anim no, wɔyi bɛyɛ 3 days a ne nyinaa bɛsa. Ti wɔwe akranteɛ no wie a, ɔsan apɛ lemon grass de afa n'anim. Kwasea wei, aboa wei a ne ne n'ano to kusi sɛ nantwie twɛ no, wɔsan nenam internet no so. Girls yi a wɔde didi akyi kamakama, fine fine girls no, wasesesi bebree pɛ. Bebree afrɛ me ha ne ma akasa sɛ Manase ɛkoraa se ɔpɛ wɔn o. Ɔyɛ bɛrima, ɔpɛ mo, ɛno deɛ nyɛ hwee. Bɛsɛ kwasea sei, sɛ nka mote n'ase a. Ti gɛ baako ɔfrɛ n'ano ɔse hwan Manase, wommu wo ho wɔn. Kwasea wo so baa ɛne me. Wano to kusi sɛ nantwie twɛ. Hɔ a na neɛ wo bra twerem. Sika yɛde sɛnde Manase ɛna ɛhɔ no Manase Manase Kwabena Boateng yɛde wei kɔmaa no. Mepaakyɛw hwɛ ha. Manase Kwabena Boateng, ɛno nso yɛ another 150. Manase Kwabena Boateng, €201 yɛde kɔ kɔmaa no. Manase Kwabena Boateng agye 849, €805. Mpaakyɛw, €805, mon convert sɛsi ama me, €805. Media so wowɔ ho kwan sɛ wokyerɛ w'adwene, obiara wɔ ho kwan sɛ ɔkyerɛ n'adwene, but ɛmɛsɛe wɔ bi din, ɛmɛgu obi anim ase ɛberɛ ɛnyɛ nokware. Nipa a wasɛe wɔ mu din bebrebe yi a sɛ wagye atom sɛ ɛnyɛ nokware no, ɛwɔ sɛ nka wobɛpa obiara kyɛw sɛ wopɛ obiara kyɛw sɛ wosɛe ne din. Womɛpa obiara kyɛw. Wokɔduru Portugal, me Daddy Fred, me wo ne me kasae from Portugal. Wokɔduru hɔ fresh, wokɔduru aba foforɔ no, me wo ne me kasae wɔ phone so. Deɛ bɛn nsɛm na woka fa wo so bɛmpa ho kyerɛ me ɛpɛ sɛ me memfa mɛyɛ program ɛnɛ na wofi sɛ saa ne ɛsɛe nipa, right? Na wawie aba abɛdi me matam because makyerɛ sɛ yɛde waba Ghana ɛne yɛde wobaeɛ no so menya sɛ ɛme dɛ sɛ yɛabɔ de waba, yɛde waba. Ka nokorɛ kyerɛ amanfoɔ na sɛ obi wɔ mmoa na ɔbɛboa wa na waboa wo na mɛtwa nkontompo. Wonni return ticket, obiara wonni ɛyi yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ ticket obi twa maa wo no yɛ ticket ɛyi nko ara, one way ticket, ticket a wode ba, deɛ wode ba Ghana ɛna etwa de ma wo. Ticket yi sɛ ɔmo twa maa wo yi, me Daddy Fred, maka ticket no ne number, first four ɛna last four de akyerɛ wo. Woba abɛtwa ntorɔ na baabi a yɛn yɛnya information no, woma no ase wonya saa information, woni saa credentials na ade bɛnya saa information no ba. Yɛn yɛ de yɛnya saa information no. Enti sɛ wote hɔ na wosɔre na wo se nkontompo na wobɛtwa afa amanfoɔ ho a, biribia wɔ repercussion. Ɔsɛ yɛn yɛn deport no maa Ghana na ɔno ara na ɛbaeɛ na ɔsa akɔ ɔboa. Ɔmo deport no, ɔmo deport no, ɔmo di kan kyee no ɛwɔ Portugal. Saa berɛ no wɔn kyee no ɛberɛ a na ɔrekɔ Germany, ɛna ɔmo kyee ne sɛ ne nkrataa ɛnyɛ fake visa, ɛna ɔmo keep no wɔ Portugal. Ɔhene David ne Daddy Fred ɛkɔte ɔmo ne ɛde bɛyɛ de fa Manase deportism nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana mɛmu ha sei. Aha ana mede mo bɛsi makra.